was I am going to ya change water. Not that baby I say quite what say. Why a baby for na or your baby for an over party. Hey, I'm frame, no quite so your baby for, and I want a party, and I debate ye no bacata so. And do you have any idea by ye dear Mefalqua? May a bay yankasa, if you say, men am did by, and I'm this your by, me ma cramai, and I did by, and the jet shaman, I'm did away. But the two I know can say jet shaman. Was say, now also at a party, now about them we won't. So about them. Did I say, if we are see what you 2 years in as some American will be at it, may catch it all. Sir, one more that dear, may catch the will be with that. Bama papa, so they wouldn't have been wanted that. Radia Kogo. Wouldn't have Bama papa wanted that. Now what's me out bad in that one now. What jam I hope I catch us, my brother. Miss me, many do fear. Maybe me and my trouble, Petro. Can't say, no. Mesa kan video bi a efri Yemame Ekuadonko ho. Enim say Yemame Ekuadonko a politician Ghana na wa contested so many occasions to become the president of Ghana, but say prono enyem bie man yentino me no ka say 2024 general election no Yemame campaign for omukopre omampeni akonya no. Na when na wako grantee an interview na interview ko grantee no wa kan sembi wo mu a e say oni delay was serious issues or de ehu aduabo nyina no or de amani delay na se na asem no firi ase ene se ne ansem no sifate no na pese me de mu nkyiremu ebro ti message ne de mu a subscribe my page ne mi adoma ne so se na me upload bia so na unsa ebetimi aka Yemame Ekuadonko politician party oda no Ghana Freedom Party na yehwe hawa Yemame Ekuadonko Edani neme biedi anane ni ye ni hawa okasa na bebe na chere ni confidence woni mu se president a opeso obeye no we meaning so obeye because omutie ni kasaye ene na adwenkyere na omuhu ni se ebia on sheda nye serious ye se opese obeye president but ototo Yemame Ekuadonko na ohun se onim ni awoka na onim ebi nso a okọ jezat ekofo bi na omunya gidie ana omuni arehemu ewoni mu enna manuti no o grant interview a esembisa nkofo bebre na ne de bisa na ye say are you really serious why is serious say o possible president then e say why is serious bebre na mu say ni sika na all safe say enya de a obetuma be president da enna we so na ye nua ba delay inviting him for an interview ne busunya interview na nkoyi amma Yemame Ekuadonko no se enamenu sunti odome delay se nya de delay benya yefunu awoba enya de delay benya bema ope no na tena abobra awoba e de atone nanso my name is Asemwe ana na we Roman father me amiti hey say obedi e running mate edentia obi a hwe no hunu se o ne obi a o ti wiase a yune papa anwene bone na kasa so ehun nipa ruhuru obi a na kasa tia no eni ade so nka Roman father kasa tia me a e ka bi tia me me hu se bia wo se me se ni mo mama ana wo se me se me benefit dia so no wo fra bia be se me a nka me hunu na so bia be ya asam be o ma no Roman father fra me wo kwase e ma me benefit dia so se de me kasa ama nkrofo ati na ni nyina chi na me be yi krokro me be yi krokro me na wono so ina ni gi se ono ani se asam ni bi nsi da na me aso metimi aye na metimi atu me menu agu ama metimi aye asam be o ma eni gi a odi shi ame no na firi ho nyina ya na me ne na ma oba firi kwase kura beto me nkra ha eno kura mpo no me ne na ma me kenka no woni mu sa me kenka no so kenka no se de me kenka graphic na kenka se de me kenka graphic no me hwe osu ban me hwe kasa me hwe de osi a wo ye na se papa minim bone so minim enti se nka ye bone a nka me yu se be ye ma be de chi enam se ma hwe hu se ofiri kwase be duru ha hwe mle tintin ade ba ye ya mle tintin a wo tumi fira me fidie so na ni nyina no wutumi krokro me a wonka bone nti me da na se me ho ye otan a ana me ho ye se wutumi odumi bo fidie so be ha wa nka won fira me ka won fira ma me ba na so ani ya gi me ho na hu se o ma me ma ya ade na wo bo ma ba so se me nyire me ho me di ka fa ala kabere fempo won na twa me photo de me ko wi ase nyina ana won so krokro me a ma me yire ho be sin da metumi ayire me ho ana wo se wo kodi hene so a sanjuafo bia no se ade kura me pese me ye man sanjuafo no me fa sanjua nyi so ni ma be de akire dia me sore na ono dete ho a ono be ye se me ma mo ka ono no be tumi aye e fe so ono so ka ho enti na akabre kwade a
ɛnna na wɔsɛ mefa Roman father nipa mmienu yɛ ana makenka wɔn sɛ deɛ mekenka graphic no ameka no ehunu sɛ wɔn mo wɔ dɔpa ɛde ma me wɔn mo nka me ho bɔne da wɔn mo nyɛ biribi nkyerɛ me sɛ me ho ɛyɛ wɔ mo ani wu sɛ me akɔ sukuu nti yɛfrɛ me aba me afidie so ɛbɛha yɛn yɛakorɔkorɔ me sɛ wɔakorɔkorɔ me deɛ a adakaberɛ meka sɛ mede chairman ɛɛma no na mafa ɔbaa abɛdi akyire ɛhɔ a na Dwamahama kɔfa ɔbaa ɛkɔfa ɔbaa dam so ɛyɛ mefa ɔbaa bio na mmom adakaberɛ mɛyɛ abɛdi akyire na mefa nipa foforɔ nso mɛyɛ chairman ɛna bɛde adakaberɛ kɔ so wɔkɔ deɛ a ɛwɔ sɛ mefa sɛntwerɛni nyinaa na mɛsa afa deɛ a ɛwɔ sɛ mefa Roman father ɛfiri sɛ menim no menim Roman father mahunu sɛ deɛ ɔteɛ mahunu sɛ ne biribia mede adwuma bi gya no a wobɛtumi ayɛ na nsɛntwerɛni bi ɛne wanya ayi pɛn a nsɛntwerɛni a ɔne me anya deɛ anya ne sɛ wɔyɛ ɔbaa te sɛ yɛsɛ ɔde delay sɛ menim nti kasa nti meka ne bi a na mo aso delay wɔyɛ den ya ɔfrɛ me na mewɔ Kumase ana ɔsɛ me mmra ne show so sɛ mekan na sɛ di sɛ Dwamahama wɔ sakwati ndum wɔn mo na wɔne wɔn mo ayɛ biribiara pɛɛ sɛ wɔgu m'anim aseɛ na menim sɛ biribi te saa nti ɔyɛ me nneɛma mmienu mewɔ Kumase ɛna ɔsɛnde me message sɛ mmra na wɔn ɛyɛ biribi yɛyɛ obi a wɔto dwom a wɔse sɛ woyɛ ayɛ a fa boa wo ma mɛmfa nkum nkurɔfoɔ ma no saa dwom no sɛ wote odi ka sɛ ne me saa message no medeɛ menim biribi meka kyerɛ sɛ memma ɔso ma me bra na yɛ frɛfrɛ mpanimfoɔ pii wo so ka ho wo so yɛ panini bi nti bra ampa mebae mefa pire bae yɛde pire tekiti ɛsɛ ne me fon so me na mebae mebɛduruyɛ no mebɛduru fiada adeɛ kye me da deɛ ɛyɛ saa show no na nipa bi ho no yɛ ɔmampani kɔfɔ ɛna na ɔwɔ hɔ bi obiara nka ho bi ɛna nipa bae nti ɛbae no ɛna ɔse yɛadwuma a wɔmma toɔ no ɛyɛ sɛ ɔyɛ ayɛ ne afa wo ma ɛnam so menim dwom no to o saa dwom no a wokeka ne ade nyina menim to wɔ sɛ ɔyɛ wode ka na woka yɛde afidie bɛgyegye wo na atumi ayɛ kama ɛnam sɛ ho sɛ manya aba ɛna mpaa mekɔtena hɔ na agya yɛpagya ayɛ nam so mɛtɔ odwie ɛna mato wie awie ɔmo ani agye obiara sere sɛ na nyɛ sedeɛ ne nyɛ papa na ɛwɔ wɔnim deɛ wayɛ ɛnti me deɛ mawie biribiara na kwasiara no mekɔɔyɛ kwasiara mekɔduru yɛ adeɛ akye adwara na da baabia sɛ ɛkuara nkɔ se wɔyɛ bayifoɔ o na ɔyɛ bayifoɔ ɛna wɔbɛte party nkurɔfoɔ ɛfrɛ me na kuara nkɔ yɛ sɛ wɔyɛ bayifoɔ ɛna wɔte party ɛna ade bɛyɛ no wɔbɛkata yɛ so wode bɛyɛ no bɛyɛ yɛn ɛyɛ nokorɛ sɛ mese mede bɛte party de bɛyɛ abɛsɛe mo na mmom deɛ meka nnipa no wɔfrɛ me sɛ memmra mɛto dwom no na sɛ wɔka asɛe me deɛ a ɛdeɛ wanya adeɛ na mmom deɛ meka kyerɛ no ni sɛ ɔbɛ sɛ ɔsɛ me aka sɛ moporɔ na ɛbɛyɛ deɛ sɛ ɔka sɛ meyɛ bayifo a mempo mɛda wase kyerɛ sɛ woabɔ me mmrane na meyɛ aduanani nti meyɛ aduanani deɛ ɛbɛyɛ deɛ mefare kwa meyɛ bɛyɛ ankasa ɛfiri sɛ menam de gya baeɛ ɛnam de nsuo baeɛ mema akraman ɛna de gya baeɛ nti gya tuama no a mede gyina hɔ yi mede te hɔ a mene mo ka sɛ gya tuama no nti menam de gya baeɛ nti no obi a wode gya ba wobɛsuro bɛyɛ wobɔ bɛyɛ a na wabɔ me mmrane ɛna sɛ wonom nsuo a nsuo so menam de apɔnkyerɛne ɛma nsuo baeɛ nti adua no atwe abrade nyankompɛ sɛ kyerɛ a mede gya baeɛ nti sɛ wɔka sɛ meyɛ bayifo a m'ani agye sɛ woabɔ me mmrane nti woka akabi ka ho sɛ meyɛ bayifo ampa magye atom sɛ meyɛ bayifo nti aduanafoɔ yɛbɛto aba na sɛ aduanafoɔ ma wɔ hɔ a obiara nto aba ma me aduanani biara nto aba ma me firi sɛ aduana bɛyɛ ɛgya tuama no nti abɔ me din sɛ me sɛ meyɛ bayifo a meyɛ aduanani nti meyɛ bayifo ampa nti meda mo ase ɛna meka ɛna manfoɔ nyinaa hu sɛ deɛ nnipa no ase wɔka ɛme so mayi na no ɛna yɛde tena ase ɛno akyi no mewɔ Kumase hɔ a na wɔsa soma sɛ wɔsa frɛ me sɛ memmra ne hwɛ so didee no memmra ne hwɛ so na deɛ bɛkɔtɔ dwom deɛ wɔm dɔɔso no ne adeɛ menim nnipa pɔte a ɔfrɛ me afei deɛ wo didee no afrɛ me sɛ memmra wo hwɛ so amamfiri Kumase atumi ka aba mebaeɛ mabɛtena ase na woyeyɛ w'anim no ayɛ sɛ na ayɛ ɔti no afa ha medeɛ mete hɔ wowieɛ a yɛakɔtena fidie so sɛdeɛ me ne ɔti hɔ yi ɛhɔ a na didee busaa me sɛ kuarankɔ wo so wate party mese han mate party wɔ so wate party paa wo ne wate party ɛyɛ Ghana Freedom Party mese han ɛyɛ me anam teɛ wɔ se na wo so wate party na wabɔ dam wohuni so wabɔ dam didee ne kaeɛ ewiase wɔde bi to wiase nyinaa
asɛm a meka obi ate obi abetumi aka na wabɔdam ehu huni na mse saa mabɔdam wɔse han wabɔdam pa na aso ate party na obi a wote brɔfo na wonim ngoma na wonim akenkan na asɔre ya wo so ate party na wate party dia so wabɔdam nti na aso ate party ana mse busa ne sɛ obi a bente brɔfo nti mabɔdam na me nim ngoma nti mabɔdam na wo a wonim bibia na ate ho no ase a wo de ɔmɔdam na wabɛfrɛ bɔdam ni ɛde na bɛ wo show so nti so wafrɛ bɔdam ni de na wabɛ wo fidia so dia me no bi enu ho na abɔdam nti me ka kyerɛ wo so se mabɔdam dia waka mate wo se aba ne dia ba de fa hweme se maka asema yɛ oya nti dia ba de fa hweme ana so me hwɛ de wo de ɔbɛbo mai nti wo de for aba ato na me kɔ na me ka kyerɛ wo sɛ wo ngo dade a me ka kyerɛ wo ngo bi mu da ba ma papa pa so de wo nya bi nware da na dia ko wuo wo nya ba ma papa nware da na watimi awo ba de na to na so wo ja ma me ho be ka kyerɛ sema boda me so me ni du fie me ba mi ana ma to be petro wo kan say kyerɛ me ka say kyerɛ no na so wo awo ba pa wo nya bi nwa enwo da fi sɛ wo nya ba ma papa bi nware wo da na wo na wo ba na oni ammo ho ade a wa ya kyerɛ me kyerɛ wo sɛ sabete ba bi sɛ firi kwa sɛ bai na me kutaka ma to be fu aba ma sɛ ma da agye wa frɛ me sɛ me mra na me ba ya de wa de aye me ni wa di ka aye me sɛ me ye payifo wa sa ba sɛ sɛ wa sa de wa sa ka kyerɛ me ni me kɔ na me ka kyerɛ wo wo nya kun wale da na wo nya e ba wo nti me de ma so e wa na me so de ye na me de me mo o ye oba o nti me mo da so wa ba re fa to na me mo nti me kɔ na me so e fa me na kɔ ye When asɛm a yɛ maame Ekuadɔnkɔ ɛde abɛtɔ abɔnten yehu ni sɛ we yɛ an old issue ba hu ni sɛ ɛyɛ ade a ɛda ho hunting it down ɛyɛ ade a ɛda ho ha no ebusua mɛsɛ sɔ do adwenkyerɛ bɛto wɔ no mo ba yɛnyi atemidie firim na gya wadwenkyerɛ to wɔ no politely na yehu how a wosi fagye yɛn nsɛm we na fe subscribe ma yɛ page ne mi adɔma no so sɛ me yɛ upload bia so na unsa betima aka ɛma remfi so be follow me wɔ all the other social media platforms so ne nyinaa yɛ too much gh mackerel